Exodus tie duasa baako. Na Awurade ka kyerɛɛ Moses sɛ, Hwɛ, mabɔ Uriba Besari a ofiri Yuda abusuakuo mu din mafrɛ no, na mede Nyankopɔn honhom mahyɛ no ma. Nyansa ne nhunumu, ne nimdeɛ ne adwinnie ahodoɔ nyinaa mu, sɛ ɔmfa nwene ho ne tirim, na wonni sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne aboa a ɔsene sisi adeɛ mu, ne nnuasene mu adwini, na wonni adwini hodoɔ nyinaa. Na me ara, hwɛ, mafa Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu maka ne ho. Na nnipa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa, mede nyansa mahyɛ wɔn akoma mu, na wɔayɔ deɛ mahyɛ wo yi nyinaa. Ahyiaeɛ Ntomadan no ne adanseɛ adaka no, ne mpata adwa no a esi soɔ no, ne ntomadan no ho ade nyinaa, ne ɛpono no ne ɛho nneɛma, ne kaneadua a ɛho teɛ no, ne ɛho nneɛma nyinaa, ne aduhwamhyeɛ bukyia no, ne ɔhyɛ afɔrebɔkyia no, ne ɛho nneɛma nyinaa, ne kuduo ne ntaaseɛ no, ne masɔ ntaadeɛ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntaadeɛ kronkron no, ne ne ma ntaadeɛ a wɔde bedi asɔfoɔ no, ne srango no, ne kronkronbea aduhwam a ɔhyɛ no, ɔnyɛ no sɛdeɛ mahyɛ wo nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Moses sɛ, Na wɔn nso ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, me home nna no ara na munie, na ɛyɛ me ne mo ntam nsɛnkyerɛnneɛ, mo awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, na moahunu sɛ me Awurade na meyɛ mo kronkron. Enti mu ne homeda no, na ɛyɛ kronkron ma mo. Obiara a obegu ho fi no, kum na obeku no, na obiara a ɔyɛ mu adwuma no, obetwa saa kra no afiri ne man mu atwene. Nansia na ɔmfa nyɛ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no yɛ ɔhome mu homeda a ɛyɛ kronkron ma Awurade. Obiara a ɔyɛ adwuma homeda no, kum na obeku no. Enti Israelfoɔ no nhwɛ homeda no, na woni homeda no, wɔn awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu, sɛ daa apam. Me ne Israel ntam nsɛnkyerɛnneɛ no de kosi daa, na nansia na Awurade de yɛɛ ɔsoro ne asase, na da a ɛtɔ so nson no, ɔhomee na ɔdwodwoo n'akoma. Na ɔne Mose wie kasa Sinai bepɔ soɔ no, ɔmaa n'adanse apono mmienu, aboɔ pono a wɔde Nyankopɔn nsa tea atwerɛ soɔ.